na yewuram Nkoranzamanhene Awurade bafo pim ne nsɛm a ɔde to dwa na yeyi wo mu edide akyere Nkoranzaman nyina eba nananom so kɔta akyire nananom adontemfo kɔta akyire ma ne yɛfɛ pa na Nkoranza nyasɛm ketwa kora na wotie nsɛm na ne so ade hu na Nkoranzamanhene ɔne ne maame aye sapoma mode to dwa ne so ade hu don pɛ so mode Nkoranzaman ekoduru akwan ayarehwɛ ngoma sua kuayo ne nyina okasa adefa na ne titiru odi asede mu dupa ema twediampon se de huru nyina twediampon daroma onam no ankasa ne papa so ekrobia sante kotoko hene na botre ne nyansa ne nindia dan nyina nsem bi behuru oman mu bi ebeto yewrani mu a na botre no odi aka ma sumbia ba Nkoranza saa ne si wo ho na ekobunkum ekonifa ye twe ha nanso emrepamu ne beto no ankasa ne papa anim no odi abotre eno no kre esisi ye menne wo ye Nkoranzamanhene ne maame enso eka no nto odi asede modu ama yewra se dan de nyina na botre ne ntobase no ama ne Nkoranzaman enso apeja general Awurade bafo pim Nkoranzamanhene ne maame over the weekend ye coronation a yi o mu de kire man ni nyina momentio Nkoranza ekru no omasem no ya no ani che ho pa ewo ni ma bi ntia Nkoranza kwan Nkoranza fa so bae e bi ebekọ ho kakra bi Nkoranza fo ya asenefo a omufiri amakom na Nkoranza de obidi kan ye Nkoranzamanhene odi kan no na ne papa ene Asantehene Opokuara odi kan okotena mpom ho no na broma so hene ye na fashe bi na o chere kakra ansa na oduru ho no na broma so hene eba ekobo na sum ena ma tawa kakra bo montem omo ye isi asem no nso edu ba bi na ayese broma so fo ebopo bi etia Asantehene na obeka kire ne papa ma ne papa ko ho so no mpoko na tano bosom kase so adi kan kire omo se omo ntimi ni Asante nkuntimi omo nko na emu broma so fo no ye so mbeko ntoko no omo nkuro na aka no de omo anko ma omo edrom ho hye Asante nsa na Asantehene je nkuro ni nyina wie no na ode hye ne bansa na ba bia na tano abosoma kase wo no ode kan Kumase ho ena ma sansase no pempi no ho ma so sema beba ma colonial time kodru privy council nyina ma ne nyina ye ma Asantehene independence time so ya kan ho asema ma ekowie 1982 court of appeal November ma so yebu asem no se sansase ne nyina ye Asantehene dia sa nkuru ti se Tanoso Tiobodom Fuman ne nkuru na atwa ho ahia no na ka traditional area na sa aseso pa ba ko a me di se Nkoranza wontumi nyini mfirim 4 districts ni nyina ahye ne nsa Nkoranza North Nkoranza South na Kintampo North ne Kintampo South ni nyina ahye ne nsa ni nyina Awurade bafo pim dia o sha ase no oda yewura ase ne ahemfo ase fi se asane ba ye no mekai 2019 2020 ehuru ye pa ema sabre ni mo ne atereje foforo ntino ne bi kokọ so ho ma yewura ni anye ho nanso na boje kire nti no ya kan asema maka akowie ade ba kwa okan ya manage ho ne community farming na sani pe bibire anya adwene bi se kuayo emahia ana kuayo de hia ba nti obi ampese ne ba be kua omo anu mo ye kuafo ne pese mo ma be bi eno mo nya kua da no so pese mo ma be ko ho ena kua nsase nyina nkuro bibire so no ye ton nsase no edi sisi adan ena edi sisi adan nti na ma kua nsase no so te enso nipa a wo man ni mu do na edoso nti se ye nya ahemfo bi a ombetimi aka se ye di nsase we do no ba ya ebedu ba bi no enko ete se na meti se na atwetwam na Ghana ban akọ Burkina Faso no mudi nkomo se ntusi no a omo so mo fo ma Ghana bi omo kosere se omo sere omo yemfa bi mira Ghana no na efere se omo te asase a udua ne ma obransa na ayi na yen yete asase a udua bibia na ayi kutar kura se kwan beda ho a udua de na ayi no na yen ye koho ne akwa ntusi ababe di yi je ni nyina sisi ye krafiri Niger ne ho ko ne ba nti se
nana etu asase ati wo say yen hyeda mfanye kua no mani age ho especially opese ahemfo na adom ho hyem na community no yegidi say so mutumi ye ne sa betumi ma Nkoranza abaye baabi a oman ni nyina betumi anya nnobaye ne aduane ayedi nyina okọ mpom ho nansen na bebre na de omo sase ne do kashe hu an na mu se bi so bi re dodo bode ne banche ne bayre ne mmako ne adoa ne ntosi ne sai na ebebo ama nnuane bo a ekoto nansen abafom no ka bi fa eye mpomdin ho na sade wasi asase a nansen me hu se no ne eye DC fo a won empatemu no so no DC enan MP fo so 9 SNNsa nti wasa me hu se wasa ase ekokọ ho kan afi etwa mu no a no no mudi nkita ho a opese Donkron Kwanta senior high school mu si no ne ye hospital assist o monday free health center adeko polyclinic no ebetumi akora nim megiri se ne bi se no na kru bia hia se ohene ba odi hu dwuma na aboa ma kru na tumpon ebio akwan wo mantem ho no enye kwan wo mantem ho no se ofiri Kumase Nkoranza kwan bia be faso bia no kwan nye enu ti na to da na nya mo kokan fro kwan mu no so okofa eye ahenkru ekofa chechire a kwan nye na ofa eye mampon ekofa afram so eko sichedumase a hoso so sa kwan mu nye nti na oduru Nkoranza na so town rules no omu hia na bebre fi so ofiri adwire Nkoranza ofiri Kentampo Nkoranza and especially Techima Nkoranza because a hot kwan omuta of course by Techima Nkoranza and also kwan nye nti du abi na akromfota akọ kan mo kwan mu ene nti yesa na naka ho no so ne MP ne DC for mo mantem ho no so di hu komo na ebi o kan de bi manager o say development fund kru bia no obe opese eko animu no uhia se brano no mojeje ntowa kakra free krum ho omo mote ho ene omo mo fi krum ho a omo chichi ne omo san wo mantem ho na no se omo betimi ne ntowa kakra ba na yama emu ada ho sika ajeje ye ne yesi ye de ko esi na ya hye da yi nkrofo a yeji omo di ne wo di omo di se omo bedi omo hu ne no omo ko form san kan sika no ne sa ne ma no eboa ema kru bi akọ ma hu se nkru bi ho omo de sa ne mana aban friend self help project no eboa pija nkru bebrebe nti se nana so obe sa na emejiri se krumufo na omo business any investment opportunities na yo mpese omo ye nema no omo betumi aba ha beboa na kru no atumi atumpon mejiri se Nkoranza yenya university kra ho no ma sefata because Nkoranza atumpon Nkoranza akonanim mejiri se nema kakra bia na ekoso 2018 muntina nyesa nka Nkoranza kra ne was nkomutumi nya regional capital ne nema nyina ena munifie festival no munifie afasha no mete ne nka che mimi na me was chedumase nti na me swaro na mete munifie afasha ho asem na free se munifie no mete se obi e boso bi nti na naka munifie afasha ho asem no meni age na se nkro ebrebe ndo mo de afasha ye ne se eno no mo de pre mpuntu ba krom wo de nkabo mu ba nti wo se afasha be ba ya no mo de bibie so mo ni so ebi mutumi ka se bi a wo mo de si ebi a health center ebi mutumi ka se bi wo mo de si ebi a school enyinesu aye bi wo mpatem ho na wo se enyinesu ezi fo anya eye nursing school ho honum but ani ma no ache for a long time na Nkoranza ase nieme koso ansem nti no mutumi nka mo ho se na abase ye de ohene ne ohema ne nyina akire kro no mejiri se bosumi akakra di anim no o se mpanyimfo tena ase na mutumi ehye hyehyɛ bi a munifie afahye no betumi de so mane se bi a afi munifie ne bi a ye pese si university wo ha ba bi nti ye diska bi hia ska se ne de ahyedwuma na se na yama ye nimdifo we no ne nipa ajomo di we no akakɔhɛ so na omotimi edi dwuma di nanim na eduru ba bi a ye den abepia aban se ono so family so mu ebi so uhwe a nkuru bi bibiri aye a etimi bu aye ntimi gidi se Nkoranza se de apagya aduru no se omo de bibi se so mani so na omo ya ebema Nkoranza kuru no atumpon ama de nima pa abro mu na dwuma di no de ekoye akama
this nneɛma kakra bi wɔ hɔ anoma asɛ yɛpɔn no ɛna ɛtete wɔn nkyɛn nanso wotumi sɛ general na kurom hɔfoɔ ani agye ɛna nananom adɔntenfoɔ so ɛyɛ adeɛ mehu ɛyɛ ɔhene se nana amakom hene ɛwɔ dwumadie no ase mehu sɛ nana Opemsuo so ɛne nana Nkoranzamanhemaa so kɔ dwumadie no ase ɛma ne yɛ krabɛhwɛ ɛyɛ fɛ na menhyɛ dɛ hu bi saa da nti yɛda nananom ase sɛ ɔmotumi di sɛ adwuma no ma yɛ meda se mmerante wɔfa asɛ ma menti o amnafɛdeɛ meda se deɛ tɛɛ ne sɛ Nkoranzaman Nyankopɔn ne nananom adaroma ɔmo anya ɔhene asɛbe opagya nkwansa ɛde ama wɔ mu na deɛ ɛyɛ me dɛ kɛseɛ yɛ sɛ nana ɛyɛ obi a n'ani soadi ho no ɛso san sɛ nkwansa kuro no ɛda hɔ nom no na afei do yɛ kuro kɛseɛ a kyɛ sɛ ekuro a adeɛ bi a wobɛka sɛ wobɛyɛ wɔ mu biara no ɛbɛyɛ yie na deɛ di kan ɛyɛ nana ɛkasa no wɔka sɛ ɛnkabɔ mu sɛ onipa woyɛ bibia na sɛ nkabɔ mu ne mu a nya adeɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie ɛna ɛntumi nso so ɛmpagya nkoduru baabia na wɔka asɛm bi na yɛ mede yi wɔse ɛberɛ a nkonnwasɛm no pagyaeɛ no ɛnneɛma bebree ne sisiiɛ nanso ɛwie aseɛ no ɛnnɛ no ne nyinaa ɛwɔ sɛ yɛde nyinaa ato ne nyinaa ɛka bom na ɔmo pagya Nkoranzaman san sɛ Nkoranza yɛ kuro a ɛsi n'ani so ɛna n'afɛdeɛ a Nkoranza kuro no nso so yɛ kuro a asase a bibia wode si so sɛ yɛka sɛ aduadeɛ bi a ɛbɛyɛ yie wɔ hɔ nom ɛno nti no nana ɛkasa mu no nana yɛ sɛ ɔpɛ sɛ bɛyɛ a aban bɛboa na factory kɛseɛ a wɔbɛtumi apagyadeɛ asi wɔ na nneɛma a wɔyɛ wɔ hɔ no nɔbaeɛ no wɔn atumi anya factory no wɔde ayɛ wɔn nneɛma a wɔde bɛyɛ ama Nkoranza ɛbɛtumi apagya sɛ sɛ menim koraa na Nkoranza menim sɛ cashew wɔ hɔ ɛna wɔn sa ayɛ mango soso ɛna wɔn yɛ ɔmo dua nnuaba bebrebe ɛfa nnuane ahodoɔ nso so Nkoranzaman dua bi ɛna metumi nso agyina so aka sɛ ɛyɛ aman ɛwɔ asanteman mu nyinaa no a nananom aman hene deda no nyinaa Nkoranza so Nkoranza yɛ kɛseɛ paa eti adeɛ bi a Nkoranza bɛka so wɔyɛ bia na asase no nso yɛ asase bi deɛ yɛ asase pa a obetumi ayɛ bibia de aboa ɔman no na deɛ ɛtɔ so biem ɛyɛ ɛmabuna nana ɛkasa kyerɛ mu otu wɔn fo obi amfa ne ho nyim na yɛ nyinaa nyɛ fu yɛ adwuma a ɛbɛboa ɔman no sɛnsɛ tete ne nyinaa no ɛyɛ mfuyɛ ɛna nananom ɛyɛ ɛnkyɛ bi ansa na amammuo bɛba ama yɛ ba benya sɛ ɛne yi aborɔfo dwuma wɔ hɔ no mu no yɛde nanso aka ne yɛka na nka nananom deɛ fuyɛ na ne bɔ yɛn ho bra ɛno nti Nkoranza yɛ kura a adeɛ bi a ɛbɛka sɛ yɛ pibia sɛ yɛ tomatoes sɛ yɛ mako sɛ yɛ gyeni adeɛ bi a yɛn ho kyerɛ yɛ wɔ ho bia no yɛbɛsra ban sɛ ɔma n'ani nkɔ hɔ na ɔmmoa na nana so ade ho na ɔpɛ sɛ ba mu no ɛmmerɛ mu mfama Nkoranzaman sɛ sɛ yɛ ana mpanimfoɔ ka sɛ wonipa bi a wɔto hɔ nom na so wɔne dwumadi a bɔnsam bɔ ne paa wohwɛ yufo wɔ Nkoranza anigye a wɔn ho ɛne nana coronation a wɔyɛ medeɛ nafɛdeɛ na me kurom hɔ fiada no ɛde bɛsi ne memne da nyinaa na wohwɛ mmeranteɛ n'ani sɛ deɛ asi agye na wɔn bi kura no a kyɛ sɛ deɛ wɔn ho wei deɛ ɛyɛ mmorosoɔ mmeranteɛ ne mabaawa nyinaa de wɔn ho agye mu na wohunu sɛ deɛ wɔn hunu sɛ ampa wɔn anya boafo a wɔbɛtumi aboa makuro no apagya na nana yɛ adeɛ bi ɛberɛ a ɔkasa no wɔda ɛyɛ ne papa ase sɛ baabi a wɔtie ne papa da roma ɛna nnɛ wanya a wɔde te hɔ no mu wɔda ama mu mpanimfoɔ wɔn mu atwa mu kɔ wɔn mu a sɛbi ɛne wɔn mu ɛna ɛte soɔ wɔda mpanimfoɔ ahodoɔ ase ne maame ne papa nom abusua no nyina da wɔda obi ase na owie yɛ no nso so no asɛm a wɔka yɛ sɛ ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ fan na fan ne bɛboa ɔman no na deɛ yɛ me dɛ ɛyɛ sɛ Nkoranza wɔ afahyɛ kɛseɛ a afi biara na nka wɔ mu di nanso akyɛ mfie pii obi ɛma ɛda na afei bi a afahyɛ yɛ adeɛ a ɛboa ka nipa bom ɛde nipa ba fie sɛbi obi yɛ hɔ no kora bi a na ofiri Nkoranza ne nua bi yɛ hɔ kora wɔ ni no ɛna nana nso so ayɛ sɛ ɔbɛyɛ na mekae sɛ ɛyɛ a na ɔmo yɛ no ebi a afe no bɛkɔ awie bɛkɔ ɛyɛ November na ɛbɛkɔ December no na yɛ a na ɔmo yɛ ɛno nti nana abɛyi deɛ na wɔka no ɔno aka si so deɛ sɛ
homecoming na beba no obey homecoming na mmom obeje mu no fie no ama Nkoranzaman bebia wo bia no e wo se wo ba na obuhunu wo nchi sanse ene no nipa no dodo na tu kwan no kotena ba bia na waye na adwene se waka wode ho no mo aye ne kuro menim se na de sa afa hye ba ebebu ama Nkoranzaman no nyina atimi aba wo nchi na wo mususu aba abehwe abo ama kuro na pagya sanse ene no wonsom eye nipa enu ti bia ye me dekese pa ye se na nani ku youth ne ho sebe okandifo bia no ko bia santi kotokose kwaya imwen kuma ni mo no sebe ye mfre no kwayewa na hu se ene youth ne ye de wo mu ye bibia enu nti e wo se ba bia nipa bia wo ye Nkoranzaman ba de wo bia no ebre ni duro wo se ko wonchi na monsan ko pensa ase wo ho muya no baya kese mumwa se de benya kuro ne bepagya na daachi bia factory kese bi ba ho no mo a yetewe wo se yenya factory a eboa eye cashew yenya de bebua tomatoes yenya de bebua gine empo koko enom ne saa ne mani nyina megimdi senka se saa ne mani nyina timi koso a empo bebua santema amanko my Ghana kura no enya de se ye ho ebekire yen ne nyina ko wie se ye besa ban ene ne mpanifo this is the ahodo mo ho do ne ade ne nyina ekuru na fana ne nyina na ye kentampo ne eye Nkoranzaman nyina se be ye ombeka bom na kuru ne bebua na be ye kese na ama eniyama na na sususu opese wo ye no ebebu asan se wotena se niyama ne bi wo no mo a obi wo ada bia akoye se aban no de nani ato aban so na nso de na na kire ne de na na me yehunu se onu a hyase a start se obeye bibi na mmom se aban wo pepa se obebu no de a wo se aban ebebu no enu bi ne yehwe de ay kodu se na nanom ada roma omo ye din kura se wo mo nsa wo mo nso hwe de ne na Nkoranzamanhene ka na nanom nso a wo mususu aka enso mpagya na wo mumwa na wo nkuru susu enkonkan na sebi buru sebi so daachi bi no na woni wo no a yetimi aka se ebra ohini wei ba ye no sa bre niema wei ni bi na so ne ye nyina ya ba benya sa ne mani bi tina freedom gidi se Nkoranzaman babia Nkoranzaman bia wo bia no obetimi atu anamon a ebre no du a enya de se obeda nani e de ha ba bia san se ebra na ni wo ho a me beba na wo hwese de kro afekra de ohunu se sebi nipa ni bi prokra bi kra bi etiba bi anaso bi e wo ba bi omu nyina agitwi kobe a na nanan wo ena ne bema no AC no so no eye nanan ma dontemfo so eye ade ebra me wo mehu Opemsuo mehu nanan Buamanhene ene Nhemaa nanan ma dodo na nanan makomuhene wo mu nyina e wo no mo so ebebua ema eye dwumadi a na Nkoranzamanhene ene ono ane maame omudi ye no ebua ntim gidi se ebredu na se na sa afre bim se eduru mu fie no na ahoho no ene wo mu a eye kuruma ne nyina nsa mra ombeba babua no mapagya ama Nkoranzaman akonkan na fredo ya medase ti de course ewo Nkoranzaman eno no nyame admo ti behwe antoa ene kwaman so de omso ani so ade hu na omo epre ede amakunu ne yenkwa mpuntu ne de chichire manye nti se omanfo ebenya gidi ne arehemu ewo mu a de obeye ede amomo anamo obetu no na bema kro ni nyina so atawachi de na na kasa o se mehia sumdwen kabomu se Nkoranzaman nyina be kabom na omo tanachi na ni so ade hu na one ne maame wo man Nkoranzaman no apagya na ayekoso yesi nyame nhira edema aye urade bafo pim Nkoranzaman se nyame nkoso a na omma no nkwane ahode na ni so ade hu no embre man Nkoranzaman so empagya ma metwa me ho mra me da me ho abasisi a me ba ye beto adwumadi nyina eso